na obetumi aye wabum fia che o man crofo so ebu abum fia was say we cannot ayampa we cannot I cannot everybody abum say obi eka I cannot be ano the person is minimizing the skills. And anytime you minimize your skills, the way and say you are breaking your abilities. Now, so me penny they are famous. Ye ni America so. Now, so we are my yinti. Makika me mres wesi yesini. Oh, akamaya samo pai. Akwada hu dachi anana ni aje. Opani chwane ni anani raho. Mara hu sempa na minke. Mintam kesye na mi boswi. Mimranti bremu mentie futu. Elamina minyo. Mranti mabawa mutie me. Akamaya samuda. Akamaya samupe. Sukuyi maufoni mikobi. Na sukoda boni semti mayire mi wensyo dia. Oyi medi kwai so. Mayeti kaimbe dia chwe. Mafonyi na ye jami. Ti mamu fama diswe ni agro. Mamu fama diswe ni agro kra. Aka emrebeti na sanejia. Aka sanfu swami Mayesa wupe Ghana de shimai mami mamu nyina achi anope eba Sompa Rhapsody ahia Sompa 106.5 FM Accra ebra so se de Sompa Rhapsody eba abrabo mo fotuo ne nyansa ye de boye bra omanpom tuo etimi fa ne ntuma pafra eno ho nkomo ne edi ewo Sompa Rhapsody ye fra me die nyame ye hira no Akosua ago aboaje obetimi so afra me Akosua Nhyira ene metena se nyame yadom achina Reverend Professor Joseph Osafodu betena se no asatena se wuku ada ye wada na watemenka na afei efiata wasantenenka yeti ahehye dwumadie ne kama ebebo wo yiedie ne wonka nko enne ye baba ye ho duro ewo Sompa Rhapsody eso yedi kam waso te se Sompa Rhapsody every area of your life abrabo mu nkrabata bia yedi hu nkomo se ye hunhum mu abrabo se ye adwini mu abrabo se ye atenka mu abrabo se ye sika mu abrabo se ye aware mu abrabo se ye adwuma mu abrabo ade bia mu abrabo tumpon ye abrabo nko ade a yedi hu nkomo ewo Sompa Rhapsody. If you want spiritual wisdom and understanding, mental empowerment, emotional empowerment, financial empowerment, physical empowerment, relational empowerment, marital empowerment, ewo Sompa Rhapsody. And ye bowra ya tinkam ne ya tinka ho adwuma. If say watinka no ensisi ya. Watinka nsisi ya wabrabo nsisi ye. Onyankopon boy ye to relationship whether you like it or not. Relationship e ka brabo ho. Onyankopon asem na kan say it is not good for the man to be alone. Enye se nipa ba ko no nko abetena. Etimebo ne saso boafo a woyema no. Na eto na bi eni nipa nkita hodie mu no ensem timisi ensem timi ha. Na se wan hihye wadwene ne wakoma ne watenka yi a enkita hodie ne be prawo. Eti enne relationship be a prawo. Ayonkofa be a prawo. Aware be a prawo. Bama be a prawo. Adamfo be a prawo. Wadwuma yefo be a prawo. Ehun nkomo ne ye babedie. Ewo Sompa Rhapsody. Nipa bia wugina die wama wonsa wo fam. Enne se watenka prebia bamu a this program is for you. Obia ya dia mana ya wo yawoje hu ba bia enya Sompa Rhapsody this morning is for you. Edie no obidia ye wo waka kire wo hu se we die mentimi mfa nche da. And Sompa Rhapsody is for you. Edie na to wo se we die mentimi nya mu da mentimi nya mfiri mitiri mu da. Relationship be na wo ko mo ye de wo wani ye de wo wakomam eti wadwene pra watenka mu pra.
won't come on the Babadio. If it's a Wosha Wajin, now Wosha Watenka, said be a Sandiana at 2 it will not take you out. As a 1 to 2 year, I won't mean for failure your destiny. Sandian will be a Yamana Yana Ashewono, so 1 for Namo NCC, I was Shabrenua, Yamebo Basa, Sebayano, won't mean for failure destiny in the dark. If it's a Yaudi Bora Wakumem, unforgiveness, Biba Bora Wakumem, at 10 years, would dear Biba Toso, depression, Biba Wadamfo. I didn't if it's Obia Dibia Manaya. It's an Asaya, Mammy say you wouldn't say your papa, Branebe Tim in Como Ibiwate. Nana ya Jinny, I think I'm what you man pay. What be the one sour from? Obia di ushamo nipa bi anka wo pena sama kwachicha wonanti obia ji wo kunu wo yire bi afiri wonsam wadamfo pa ade usika adwane ena dwumadie wo eyema wate bra betie bi bra na yensa ya dwene ne yatenka mu yare e say adwene mu na atenka no se wan hihye ne yi a abrabo be ka wahye ye wo wiase ahyease. We live in a fallen world. Ewiase na hyease Yesubai Ashiase, Ajini bi Ashiase. Reverend Professor Joseph Asafodu Mae who said nipa bebre yajini enyini enwie. Na sa wajini enyini enwie a ewo nsunsanso. Enipa bebre wo manyina gya wo magene ho. Enipa bebre abrabo epra wo mo. Etu wo so pra nkrofo. Abrabo epra wo mo, nti wo so se misu me pra nkrofo. Nanso nene ka wo betie Sompa Rhapsody. And found said the abrabo prawo, and found said you will be a prawo, and can I watch you know what think can be years. Let me up one what me up Pemako and him. As a Sadian intina, which not Falcon, I won't mean Coanimu. Sadian intina, won't mean sorry no. What can be an Usu? What can be an Oya dear Abba? Obia, what dear, I always says any panibuana. Obia wa die a wo hye ni mu se bibi boni betu ni pa no ana obia ya de amana ya wo yenti wonya adwembone afa nipa no obia ya wa de tu nipa ni wumpa wote se nipa na wu bebo se obia ya wa de wo pese bibi boni bi to na ka bi kra bono ekunu fi se wa ya de amana ya wo ya na and Sompa Rhapsody eya wo dia if say wan jemu a wontimi mpem enko wanim unforgiveness, bitterness and offense. Bible says it is impossible to offense Emma. It is impossible to offense Emma. It in Yamia some catcher ye say, a quite bias will be betia on us, a quite bias won't betia will be naso. Netuna bias will betia on us. Ayana will refuse on so ye nipa wet will be naso pain. Aya will show the anonqua. Metia siapa emu yo ade na ato ne wo emu ya wate Metia siapa I am not underestimating your pain. I am not in any way estimating your pain. Ade na ato no mentimi nka nkyere wo sa eda from ya papa nanka wo maami a wo free ni yam no no aka kyere wo sa metan yo nanka wo papa se mebo dua se de be ya ensi wiye wo papa wo and the sperms and the form wo maami ne egg no wono atimi ka sansem wo kyerɛ etinya ya wankasa wonnua a wudi na chi wonnua wonu di wachi bema bi e ba wo life mu anko ba be ware o wakokeka ne ho asem ama bema na gya wo wankasa wonnua we anya ya emu oya wo eniema timi to ye emu oya nkasa emu oya very painful nanka madamfo ni wo maboa mu ya fa wadwuma na ne wakochicha mananti ama adwuma ne yeyi madi emu oya wo be me nanka wo done pa o nanka wo penasem woti ya ne se wo ne wadamfo da emu oya wo ge yi nka wo done pa penasem o ba woti ya ne se wo ne wo best friend twempena emu oya wate Bema bi beka chem sa anti Akosua miankasa meyere madam for me pena sempa meni ni bokosua etafre meni ba me ho sese wo ne meyira da for 2 years na de we to we munya ya wa be bo me bosia se me wo srem ya da nka me nua na wo me de sika na masafa koye adwuma afa de sika na wo de adwane wanka hwe ankyere me sika wo de koye ntima wa ru egu ewre bi kan na sem bi chem sa anti Akosua me kunu de sika bi
me sa me mfanto ho me kunu di sika ma me sa me mfanto ho me wo ho na me nua panyi frem me woni ne kunu akwa ho kyerem wo ba ko babosia ama police fo e be kye wo mo ene wo frem na me so wo ba pa sika na da wo na nya me dia eye me kunu dia me kunu na dia ma me sa me mfanto ho wasema me se fama me na me ka na me ton me de baba betu aka o se fama me sra Akosua fama me Akosua me sra fo sika ne ma me fama me na me fa nkote me ka so nte sa na afe na me beton ka no na me de sika bra wo bra wo kunu kura ehun se sika no wo na wo yiye e de ma me matam me kunu sika wo de ama me se me mfansie e de ama me nua se won fa nkote ne ka so fi so wo beton ne ka na wo de aba betu aka me ni agi ni sika wi afe ni me fra woni ni kunu mo mfa biem me fra woni ni kunu mo mfa biem me ko mo me kunu ebre ne yaso wo beji sika no afa me nua kekanfo a kire me e fa sem firi me so ko minisika bi ade ma wo pa akoshepo nanka me nua wo beye mi se obi beye me pone a nanka me nua afa me kunu ebre so ye o se me mfa sika ne ma no sika ne wai ade asem na me beka me buko toje wo me kunu ni be me na fa che me wate sika na ade ma me se me mfa nto no me nua beje me de ma no o ka che me so okoton ne ka na o de baba be hyem me hu se waton ka no enso wamfa sika no ama eti Akosua wo pa che se sika ne wai me de sika na ma me nua wo se wo ntua be ma ne se megyaw aware ne megyai me de sika ne ma wo se fato ho ade na wo nua ne be se wo sika na wanka nche se sika no wo ni bi shade onu ankasa ne nua de aye no emu oya o ene ebre ne sonso na me bia homa na mema wo kwan na wo nso wafre wate ade obi de aye wa eya na ye wo se wo ntimi nya emu no bra be ka wate na wo nya me be san wakoma yare e se ade na ato na to wa wie o emu oya wo mo be ye pe wo mo asem no wo mo na timi de sekan wo ye mfe e ma na ye ya story bi amete ye papa bi a wokoto ne car what ne pension sika na wokoto car se what the beye adwuma the pension sika asnet de ama no ene de ode ato wo nyina de akoto 207 say what the baba ye adwuma no ode bedidi ne nkokora bom oban no friend ba panyin me de me sika nyina akwa akoto ni o eti me de baba be ye adwuma se de be ya me de bedidi na me de ahwe me ho oba ne ba ne se mate o sinti papers ni nti ha na me de to eti ebere bia me hia na wo de abrɛ me baba na kwa soro ban na ka ni nsi ho wano ane ba panyina tam ka no afa ka papers na koton ka na di e de adwane wajani no no ankasa ne ba panyini waton ka no afa ho papers nyina wagye sika no wode adwane papa wɔ pension ne kakra aka nyina ene ode kotoka ade we be pacho eto a eya wo eya se wonyame anya wadomu a wobenu madurawu nyame anya wadomu a wonyi ni pen ni biem onyame anya wadomu a wontimi nsɔre biem na nka wo bie adwuma ede ɛhye obi nsa se didi na me nso me ni bi didi na me nso me ni bi na bie adwuma de ama wo se didi na me nso me ni bi ekɔ wi ase wo wi adwuma no musika nyina wo wi adwuma no musika nyina de adwane adwuma na bɔfom wo so de na menim sɛ madam funi wo na ka me de adwuma na ɛhyɛ wo nsa obinti was sacrifice with integrity was sacrifice do ho abɛbɔ no sɛ woni ne bɛbɔ brabom woni ne bɛyɛ adwuma bom ekɔ wi ase no wogya wato akyen wogya wosikwam wato akyene baabi afɛ de wɔn fa ho biem obi de bibi sɛ ɛyɛ wa ɛyɛ wo wagya wo papa wo bibia wade papa bi wagya ya to no waba bedi wo no akyi wo no wo ni hye wabedi na akyi baabi awo no so na nka hoye pa na hoye afi odu ko du South Africa wakwa ko gya wo mu wo so South Africa woni obia ba wo ka kire wo se ton eyi na fasika na ne yenko obi ye wade bi se ya yenti na ye baba ye ya tenka ho aduru ya ba ye ya dwene ho aduru ene die na wo nua bi dia ye wo maame wo papa wadamfo bi dia ye wo boy bi a woni ne ko relationship mu girl bi a woni ne ko relationship mu dia ye wo
edi asam no obi akwa ka fa ho a enye no kro ko twa tro e de ato so agu animu ase wagu animu ase ade a wonya ye wose waye wan sha jimboni beba wutima fa nipa ne ho nanso enne me se me ma jimboni ma wutim wate se wutie dwumadi me ma dwen papa ba wutirim onyame beboa mo atimi ejem etiane Sompa Rhapsody enipa ye do wo mo enipa ye pe wo masam onipa ye de wo ye ni ato wo so me maame me papa me nua me kunu me yere madam fo pa o ma ye wade ama na ye wo ya obi a wo akire de se wo ye wade ankansa hwe yo obi a wo akire de nko ye wade ankansa hwe na se me hia wo adwuma mu anka mekọ me hia wa sori anka mekọ nanka assistant pastor so for panyini me pewasem o ene mabedi wachi ministry me ne wa na eye wo offering me mfa mu 1 cedi kura da me di no kura ma wo se assistant pastor so for panyini me pewasem pa me jai bibia ba bedi wachi wo offering 1 cedi kura me mfa me nsanka da afede ekọ wi ase so for panyini me yere da assistant pastor it is of opinion do di betua mekani wo kura mpo nka wontua meka ya wo pe na ade ma me yire wo kyere no abusua ne ho kyere no na me yire ba wo besere wo se mesere wo me kunu o ya assistant pastor ne ho kyere no aho kyere abanti so of opinion wada woroma ne ye bepe bosia kakra wo se sa wo ne me anade a ene e kombedi wo ne wo kunu ne nkwada no obey simintimi nya saboni ni ntia me kunu da afa na ho kyere ne ye kase no asaba so of opinion yesere obo aye afa duru mra bi no oba ne ntimi nya ne ho hwe wagya ne ho ama so of opinion se bi obenya sikade aba bebo ne kunu na suffocato a wote sa asem we ya wan hwa wo benu madura wu emu oye wo dia wo pena sempa dia wo don ne pa dia wo ne ho adwen papa wono na de sekan ebe wo wakomem wo beja wo bibia to aba bedi na chi ujan bedi na chi no afa dia wa reject wa to wa chene wa mistreat wa nante so sabi wo ka fon e de kire wo na nka nipa we se nkanye bibia nkanye ne yonko ne wo jidie bi na wunya ye eni da so bi na wunya ye na ma wo de ho kọbọ no be ma wuhia no woni hwe ena wo se be me na ebeye ye meta wachi wate edwedie na medie no mede sika ne bi be ma na de ahye business ase be me na meta wachi me do me pewasem otamu hu jetire na ade ma be me se won fanye adwuma nkakran sa adwuma na gira ne naso ena nyame ya mado matimi asimu fie matimi abi adwuma afa be me wo be na chi akwa ba bi ya hu no wo se ne sika wonya ma wo wan so akwakofo ba foforo no wote sika ne manidi ba wo ne wo made mo sra na school fees kwa wo se woni bi ade we to oba yere oba warefo mu oya wo Bema obey wo fan ne woni hye wo na wahwe ni school wo na ade ne call nursing wo de ne call training college wo man is come and set up a business and a business na tere ena wo yenya ska wo nti wo na wo bo ni dwetire ena sini yi ena wo wadwuma sai ya fe wo yire no a wo na wo bu ano no wo mfa wo nya hye wo fie ho wonu aduane ma wonni wonu wonna biem adan ya wo se wo ho akere wo na sa wonu ne beda gi se wo tua ne kansa wo se wonu ne beda gi se wo tua sika ma no ansa na woni wada nanko ba we wo fa no ba bia munye o ena wo awu ma ne dwetire wo awu de ne call school wo awu share no ne asini ye nanka nnema kwan ho kirem nanka bomichi dom kakra me ne obedam po agise metua kansa gise me ton tomato wansa aba eniema bi se to a emu o yankasa mi Akosua guaboaje ametie mafane ema emu o ya o mafane ema emu o ya me kai se me ya kwada
my best friend pa madam for pa me penasema na me ne tonwom wa sorry ye tonwom bom e wa sorry wo ye my best friend ye din komo ye jade bom ye didi bom ye bibia bom ye kwa sorry nso crusade ase ye tonwom nyina bom ene anwum ye maso my God is able, he's able, and oh my God is able, and oh my God is able to carry me through. Many na tonwom no wo crusade ase. Many na tonwom e wa sorry. Ekwa wi ase me am best friend wono wono ankasa ne nua be maka bomu eya me boni kase bia da chi bi na meka masem. O betray me. Onini ono ankasa ne nua wono ankasa ne nua panyini. Eka bomu ye me boni kase bia me se da chi bi na meka masem. Wanyame anya madomu anka mantimi amfa nche no. But ne se me gye mu nti sanka nye ne se mete ha yo. Enka unforgiveness e wo makoma mu anka nye ne se me ne obedi nkomo yo. Abrantie bi nso amehia no o so wo be ware me. Me do abrantie ya ma chese me hunu kura na metimu ye me dedede. Me wo ha no oba yante Akosua oba pa. Me se me do wankasa wo mewa wo. Nyame ya do manya visa me kwa America me ba be ware wo. Eti wo de twen me. Oh, no, send me card. And your card, the end of the bus, me chapam dada. Me the card in the head. Mesharia yet was sending me. Honestly, a friend of Quabano. And a micrus, a friend of Quabana, maybe what a Quabananzo. But a near Quabana would disappoint him in a worry way, Quabana Fofro. Quabana sending me message ya jai. One mammy hope to cost no, many that swore me bibia, me shabba maybe I'm some patch on your boyfriend. Why? Or be shaman of Casso, why I'm some patch on your boyfriend or America, Virginia. Name de who me ho. Walio me ho na me tewa me chano. Da committee one na me te say yes will be worry e wo ye fie nchen ho because ni nyina na ye area boys and area girls. Enti me one madam fu bi ba Akosua kwabena worry na me se kwabena be. I also kwabena na se me kwabena de wo US. Hey, adabraka. Emoya otiefo, emoya. Akosua goaboaje me de na me ka kire wi. Anam so na se kwabena de o Virginia America no de o nam so boa e de be. Was me se kwabena ware. Was me ka se kwabena ware ya say. Anam se na kwabena no last week ya was send me card na e de no ba o boa. Was what your cancer me boa na tena ho me se kwabena ware a na yen kɔha wo se me se me nkɔ ba bia wo boy atro wo nya bonsam na pese fa wo so na tete me ne kwabena ntam nya me betua wo ka wo me na kwabena ntimi nware da nipa bɔne ni sabra na nya ni social media na atam na Facebook my Instagram ni ade na bi my Asa me nyi ti mani na chimpo ankɔhɛ Sabrenya will be worry and nkrofo worry and twitwa pictures ni videos yi e de ato we da bi me enye bia Atiefo se no kure pa abrantie ye free America It is I want me chatting or sending me card nina no oba foforo nso wo hodada Enya me na no opem you na ope oba foforo na ka kire me se kwabena ka kire me se Akosua me mpewei aw emu oye otiefo wo de ka kire me se enu ago me se frem enu ago ye de me to me nana ka se ntino frem enu ago na se do be se abom di kura na ne de e ka jem se enu ago me mpewo me wo girl foforo abrantie timi free America Virginia by ewo area wha be ware wo ba foforo ye engagement ye ne wedding na me mete ho a me twen no wawari ni wie ya na ja woni ne kwa America still na mete ho twen no because me madam for ne be kan sa me nko na manko enti manko hunu me daso agini di still na only on me on because one send message and kan chem so ba be ware this guy was still luring me on until se me nua bia me ma me nua bia o America eko hia woni girl ni twitwa wo pictures na o de bre me
Say na wo se what wa wo twen wan kwabena. Na kwabena be ware wo Ghana kwa se oba ne kora nyemu. Oh, etiefo. Akosua me heartbreak ane di kind no. Me heartbreak. Etiefo meti wona asama ni su brima asama nsere asama mensere. Me see so me best friend eni ni nua panyina ya me bone ye di kan a eda ho amakoma abupuo a me nsa me ho yare yemie ma be hia kwabena so odom ye me nim se kwabena we die be koye hweba bia wode me nsa ko wo ye. Obe ware di obi koye a manhu da eso wanka nche me se wa ware da. Me hu no kura no na me send the message say enti ya no kura na. O say ai. I'm so oh na de enti na won kan kire me e na matena ha 5 years e na me twen wo. Abana bu makoma wie na menim se mabrabo nyina ba wie ye o eno ago na menim se mabrabo nyina ba wie ye. Na me say I will never believe in love anymore. Me nyi wodo ni biem. Me nyi ni pa ni biem. If say ni pa nye. Etibra as a young broadcast journalist me de makoma ene ma dwi nyina wura madwuma mu. Na me mpa relationship ani ma hwe. We are Bama na wushia me na kasa opeme ya me nhwe wani mu kura. Me nyi obi ani biem. I don't believe in anybody. I don't trust any man. Menye bema bi ani until one day hey karabo esaya hey mesi menye obi menware munyame menware me ka kire me ma me menware biem menware menwo me ye romance sister ya bubu makoma me ko romance sister until one day me shia brante bia na onu so se sa fra de kwabena kwabena biem ba sa kwabena we die na aboaje so sa kwabena ba ku bebu makoma na nyame ye hye kwabena foforo e de ne ba na kwabena we die wo ye genuine. And the Kwabena na me na worry for more than 20 years no. The second Kwabena no. I buy no. But when him come am fan check. And me hold you on. And me ma sad ni dim madwene ne makoma mu demo a. Enka me ne Kwabena nware ya wo nkoda num. Entiana maba I know how you feel. So we be a hete wa me ya hete me pen. Eti me amete ha no enye se bia mafa me ho di wa brabom. Ene ma komani ankasa. And for the mensa wo fam. Wo mama ye omo papa mu di bonia yi maye. Bonia ye fo me she bonia ye fo bebre. I have met ungrateful people, ungrateful leaders, ungrateful partners. Me sheni pa body for bebre wo masetenem. Nanso mama ho kwan ama de omo de ye me no anka me anhye na me kan enka me ma ho kwan a kanya ne se me ti radio so me be hye wo nkran yo ka bi kran ka me hyedem ama depression akumi anama no madura wu eti na me ba be kire wo if it's a me ma fam and ma ba the other side eti bibi hye wakoma bibi hye wadwene mu a wo di ho atete ya e bra so se wo gem na me kire kwan be fa so wo be gem na wo betumpon. My best friend betray me. Me and my own best friend betray me. Bama only me shisha warrior for 5 years or betray me. O ma had o de mensa wo famu ya ma de ya. Me suya na me se me nyame ntimi nsame yare da nanso Yesu Kristo say I came to heal the broken hearted. Akoma abubuo me awurade me ba se me ba be sasa akoma no. Eti me Akosua guabuaje me te yi me ni obi a ho yaw me ni obi a ho tan me we hye obi a well a wo nso betimi aye. Se nyame asame yare ma wo mpo mo ye me bone no ene me bom paye ma wo se nyame nhira wo mo a wo nso betimi aye. Baby, I'm sure say ya juma minimum crofo a me na me preye ma ye fa wo mo e ko wi ase no mo chicha me nantini e wo me mpanifo ani sanso na asa manager me mfa me hunni me ye manager me mfa me hunni but onim say nyame ni hu say e ba e twa mo tisam frama
e said ya famu ne nya bi ne se wo ye manager no obi e twetwa wo nantini ya famu atara bibia kora nhyeki ye ya ete se botantim wo konkonsa me nante so me tietia so eye too cheap kora ma me eye low standard matera ho because wonim dia mafa wonim bia me free ba ya tera ho kora eye nkwada suban me hia kora me san kyawade agususu na me nimpa de wo ye esu na de wo ka bia na mate me san atade akyew me san so akyew sika aguso na me digye agu wa pampam wo di na wo fa no me eti me sell so bia ye wade bia ma na kwa wo ho a me be ko short commercial break me ba me kire wo ne wo be ye wate ene ye be ye adwene ne yatenka mu yare se awurade asam yare a wo nso nyame be san wo yare emfa wo ne de obi dia ye wo wo betimi dia che se wo kai Rwanda the Hutsis and the Tutsis ma bibi woni ne kuru ne ma ne baba ko adamfo na ono eye Hutsuni osoma mo de sekan eba ne fie bedutwa ekun ne yire ne manya bury them alive but an sa akoda no adopt ne se ne adopted child e dey no obi aye wa wuntimi mfanje but it is a skill that you need to develop. It is a process that you need to go through. Nemo mfashe utimu se medjem at the end of the day. Eti mi mwakwa baba Sompa 106.5 FM Accra. When you Sompa Rhapsody, ye dia brabo mu nkomo ye san ye ho yare. Ye ya dwene ho adwuma, ye ya tenka ho adwuma, ye ya oman ni mu adwuma. Ye ya brabo mu adwuma, ye ya ware ho adwuma, ye sikasam ho adwuma. Eti anopa bra ne betie nyansa. Wo pe radio be mu abrabo atumpon. Wo pe radio be ma wo nyansa. Wo pe radio dia yare sa be brewo a. E di healing be brewo a. Wo betimi overcome your trauma and your pain. Eyo Sompa 106.5 FM Accra. Wo pe program e betimi abo mo atete wo mayie. Eyo Sompa Rhapsody. Wo pe radio betimi mo nya sika no atoto sikasem yi a. Eyo Sompa Rhapsody. Wo pe radio betimi mo nya asomdwe ne anigi a. Eyo Sompa Rhapsody. Namika was a Pepsi and do the two before you go to bed. Mama dia so be chichu se no pane enumre wo mu na ebo me chidom. Sanso ana just hot kenke. Dokono papa eye 3 Ghana cedis pe. Eye 3 Ghana cedis pe. Wholesale dokono enono. Convenient storage and delivery. Clean hygienic preparation. Ye the yellow corner vitamin A woman no ene ye. Available for funerals, event and bulk orders. It is a open so ye kenke party wo ye wedding wo ye party. Now pedokono dia serve wo ho a. Eye just hot kenke. Fani se si o mo ye package ye betimi de shito, betimi de fish, betimi de sardine, ye betimi de bibia ka ho ne de abrɛ wo. Enti Unilever Pepsodent and a just hot kenke ne bo me chidom. Ama me de Sompa Rhapsody abrɛ wa no pay. Enti o betimi afre just hot kenke e was 025 60688832. Eye 025 60688832. TBM eye 025 60688832. Eye John's bread and pastries woman e just hot kenke e de abrɛ wo. Sa won so ton do kono abra ne betu bia 3 Ghana cedis pe e ho hia se wo be kodwom akoto aburo e de akoni kanika akwakoyam wo wia wa ba bebo wo kra wo esa wo bre. Fred just bread and pastries no mo fa just hot kenke mra wo. Eye 3 Ghana cedis na wo de age 5 Ghana cedis. Eye 025 60688832. Eye 025 60688832. Ye ho meso ye ba ye de aka nyina e beto aso. Azani na lasulala oche masase mamitonye 90.5 ankofo fie mu atenetuo minya baby from itinto bikonko bi manja to say ade jimuna yes, I can Joe's bread and pastries. Joe's bread and pastries. Yeah, no. Yeah, the Joe's hot kenke abba. Dokono papa no. Dokono papa no. Afei na wo bekojo. Akoto to eburo. Abecha ho sente. Ababa ye dokono akwakoton. Wo bra Joe's hot kenke ewo ho. Eye 3 Ghana cedis pe. 3 Ghana cedis pe. O say price no. Wo betu na wo kwa no akwakoton. Eno no se wonya wonema na wo dia boss. Enti some bread introducing
Just hot kenke. Ye de ebro papa ehu cha ene ye dia ye. Baby ye no nso. Eya hunidie nko highly clean environment. Ene no achi no obo adie nsa no naturally nice and it tastes good. Enti ye comfort the amount say just hot kenke. Mo amoto dokuno nyina. Ema mo ncha mo ho biem, ema mo mre biem. Mo metum free enchen. Eye 3 Ghana cedis per. 3 Ghana cedis per. Joe's Bakery, Jome, your commercial bank at Chihuahua, the open to it. Now, afraid 025-60-68832. And you say, dear, Joe's Hot King Cabenti, and one is a Uber 2 ya. Now, would your quack see what corner hot now? Joe's Hot Kinky, Hot Kinky, yet dear Bow Punano, way a year hot. Hi, you're from me Abna Ruthie. From Monday through to Friday, 1 p.m. to 3 p.m. sharp. Share me. It was Sompa 106.5 FM. Made Sompa Delight. Bro. Sompa Delight, a social entertainment program. Ebemawu entertainment, information, and education. Onya, sawati de wohoni nadida. Afi, enanye dance no eba. Sompa Delight is a unique blend of entertainment and purposeful conversation. Frobi, no be Frobi, no be some Frobi. Nakashele say, Abna Ruthie, it was Sompa 106.5 FM. Now, or they Sompa Delight, bro. Sompa Delight, where entertainment meets impact. 106.5. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Sakikwambo. Oyunyankupon di for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyankupon Yahon what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you some First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Yankupon Casa Chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And Mason First Service in Chow Home Hoda. A Yadrada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawodaning in a share radins. Na erade beye. Where would I chairman and yaji? Now, so me penny they are famous. Ye near Mrenka so. That's why we are my Sompa. Oh, come I some of Aquada who dachiana and yaji. Or penny trying and raho. Mara who sampa na minke. Mintam Kessiana me was we. Memranti bremu mentia futu. And I mean, you. Rantan in my bow, won't see me. I'll come myself without. Mesamu akwa baba Sompa 106.5 FM Accra. We a Sompa Rhapsody. And I adwene ya tinka ho adwuma. And I di ho nkomo nipa bia ye do wo mope wo masem wo ya de de awo ye e de atia ye. E ho nkomo and I di no anopa yi. Ade ba ko a mepesa wo ti ase ene sei. Ewiase na ye wo no. Eye wiase a ahyease. Ewiase no ahyease. Ye ka se wiase ahyease na se eniema nye perfect e wa ha. Ene ye ka se ewiase ahyease de ye pa kye ne se enipa bi a wo behu ni bia wo atenka mo yare. Ye ka se ewiase ahyease a onipa bi a wo behia ne wasanse su bia wo atenka mo yare. Atenka mo yare ene se wafa bibi mu asade ne edi nadwene mu dem. Wafa bibi mu asade ne edi ne kra mu dem. Wafa bibi mu anatenka mu ne edi mu dew. Onipa bi a wo behia ne bia asa ne te. De to so miensa sasa woti ase ne se nipa bia obehia ne bia wo ye work in progress onye perfect onipa bia ni wo asase so woti se nyame nipa bia ni ho anisu ene nyame eye pepepe ye nyina ye sua se ene nyame suban be ye pe but ene nyame suban enye pe etu obi a obehia ne bia owo the process
or what the process say wo betimi wa bona gene pose bi opese wonye suban papa enti nipa bia obehia ne bia ye woni ma papa wonimu ene woni ma boni wonimu entiti ase sa wo maame wo papa wo nua wo leader wo dwuma yefo nipa bia wo kunu na waware no ene wo nipa na wo tie me no onipa bia wo papa wonimu ene nipa bia wo boni wonimu obia with the knowledge of good and evil ewonimu obia ni hoye good nko a ene obia ni hoye evil nko a just that ebimu evil no ewosoro esin bi ene ebimu good no ewosoro esin bi but obia wo be hia ni bia the knowledge of good and evil bone ewonimu strength and weaknesses ewonipa mu etu obia eye work in progress enti no eya menya wadwen se obi ntimi nya bibi Shannon so sa menya wagin say sa die we die me mama ntimi nya da sa die we de me papa ntimi nya da sa die we de me kunu ntimi nya da sa die we de me yiri ntimi nya da sa die we de bi manyini bi da bone bia ni patimi ye no nipa na wahia no obetimi aye bi Shannon so sa bone bia nipa etimi ye no sa nipa na wahia no emfa wo ni gya wagya nanum emfa wo ni de waye oye capable say obetimi aye bi onipa bia wo behia ne bia ebimu evil no about 80% na papa ne be 20%. Ebimu good no about 80% na evil no be 20%. Nanso odofo memu aso te se onipa bia wo behia ne bia papa wonimu na boni nso wonimu. Se wonya sa adwene ne wo wutirimu a se obitia wo naso a enha wo bebre. Na mom ne de nti a obi ye wade etimi hyew pa ne se wo gine se sa de we de nipa ne ntimi nye. A wrong mindset say we benya wo tirim say sa de we de me kunu ntimi nya da me yiri ntimi nya da wrong me muni partai and scopim say wo behu ne woni mu me muni partai kopim say wo behu ne woni mu adenti na ye wo nwanwa sa wo yira chiti anase wo kuna chiti fi say wo tirimu no ontimi nya da na wo ye wrong sa wo dwene sa efi say sa wo wabo wadwene po sa wo bedi no kure no enche sa wo control e wo bi so enye no kure da onyame na wo boy ye no kura wo de ye pa e de ama ye wo de obi apa ama no adenti na nyame onhye ye ma ye nyina nye papa se ye nyina nka ye papa nka opewu ye nyina se fa yesu se ewurade na agye nkwa se opewu se nka nyame wo tumi se obeye sa na adenti na wonye sa wonye na wo na betimi aye onyame na wo boy ye nka ye nyina yesu ne ye ban ene ne de ye pa nka ope but onya ne sa ne nche se wo ye nyame wo ye da so ye nyame anaso onye nyame wo da so ye nyame oni pa bia wo be hye na asase su bia boni bia ni patimi ye no sa ni pa ne betimi aye bi eti die ntie to da bia ye maame ye papa ye nua ye kunu ye yere ya damfo bi ya ade a na ye nwanwa ne se ye gye ne se wedie ontimi nye nya abotire ne hu de woni pa mu wi anta wate ansa ne wabu atan o nya abotire ne hu ne woni pa mu ansa na wabu natan de to so bia na mekan nipa bia enyini obia ye work in progress eti de edi kan ema ne nya wonwanwa sa wo yire ne chiti ye eno ne first point no ema ne nya wonwanwa sa wo kuru ne chiti ye adentia me anka me nya sa the fact is wo nya sa ne nchese obi ntimi nye ema ne nya wonwanwa sa wadwuma ye ni wi a wo sika the fact is wo nwi obi sika ne nchese obi nwi a wo sika the fact is wo aware na se wo so bedi no kura ne nchese wo dofo no so bedi no kura wo ni control e wo bi aso ti ase sa na nya hoto na mo otimi dia che tini passe we read John chapter 2 say Yesu Kristo na wonim ne woni pam eti wamfa ne ho anto nipa so eti na me pese wo hu ne woni pam say bia nipa bitia wo na so a enye wo nwanwa pi eti na Bible say eye impossible say offense emma if say nyame wonim de woni pam bema ya fe no aware no na wo kasa ontimi nchiti da wana ka kire wo oba ya fe no aware no na wo gira ho e kantam se ontimi nchiti da wana ka kire wo twɛn ne hu ne woni mu ansa na wabu atan boy wo
kwashia no no e wodo me pa me pa cho de na hu ye nyabotransa e say mo no otoma wo no nche se wodo sa the fact is we frefre every day no nche se wodo sa e bia na call no kra na e fake hunia e woni pam na motimi e de bone a chententem yenim ne e woni pam tie hunia woni pam a na afa e nwanwa mentimi fa nche da de enti na huntimi fa nche edi enti na huntimi fa nche me pa che wo ade wonnim se ye nipa na woni na ko relationship ni no ana ye wo se woni bofo ne ko relationship mu ana ye wo se woni Yesu Kristo na aware ye huni ya woni pam Yesu se na min onim ne woni pam eti wamfa ne ho anto nipa so wo huni ya woni pam a se ni suban ene ne ye dedia enya wo nwanwa biem fi so if say after all wo hu dada but wo ade ne deadi no wo mehu se de wo sitie eti afa na me ba be strategize mehu kwa mefa so ne wabobra de entia wontimi mfa bone nche de entia wo holding se wonnim ne woni pam eti nipa ya ade a na ye wo nwanwa nipa bokro no na ye wo nwanwa na nya nipa na ye kromfo nipa boy adwama na ye wo na nya nipa na boy adwama obi di konkonsa na ye wo nwanwa enya nipa na di konkonsa obi ko twetwa won nti na ye wo nwanwa nya nipa na etwetwa nipa na nti honi ya woni pam ye wo wiase ahwease ye wo nipa bebre mo kra mu yare eti nipa na makwa kohia no no san na wotie afei na me ba besua ne mom menjaje won kase wo ye nipa papa ye nye ne sa metwan ehun de wo mu ansa na makase wo ye nipa papa ba wo hia nipa na oyo ade na hu ya wo se wo ye me ba cho ade na hu ya wo se wo ye me ba cho de na hu ya wo se boy we de wo ye pa ade na hu ye wo hu bra ne buafuda wo hu bra na jaman abada eti de na hu ye wo de sika to ama na fada nyabotre huni ya woni pam ebem wakoma tow yam ebisa wo kura na wo tie me no enema bi won ho a enye wo na wo tie me na wo so obi aye wade ye wo ya no wo obedi adanse se wo twa atoropen wo obedi adanse se toro bi esuma se kura no wotimi da suba bi de wo bia nim wo awoto wo tie mi wo nim say ye won niam bi wo ye ne suma se wo pie ba bonte a na wo di coat aguso eti adenti na wo expect wo kura na wo tie mi no wo kura wo nim se wo mreye wo niam bi a wa ye asie anyame nko a eye between you and God eti adenti na ye won se wo yonko ba anase be ma bi ayesa emne bi echem kura wo wie obi sika de sie nanso wo sachira wadwene eti adenti na obi aba okro no na ye won wo refi se ye nipa na ye ne wo na masasi so ana enya abofo onye Yesu Kristo eye nipa aye san ya adamasefo de ntia ye nwanwa no aduntia magine wa mentia se adai edi ajine wa ntia wo fa misika anenye nipa na bokro no wamo hu se wo ye kromfo nti next time mfa wo sika nto obi wamo wo hu se wo ye adwama abofo nti next time no wo nyesa bi wamo hu se wo mu de ne kasanya de nti next time no wo ma ne kwan bi eti ye be nipa so that we will know them and that we will strategize. It is a wo be nipa hu nipa ne wie ansa na wanya strategy menya strategy ansa na wo hu ne ewo ne mu oh me hu say nipa we say wo ye true for panti say me hu enye masem bia na me kan kire no hu ne ewo nipam nanso krobia ne agenti manya enti say wo kuna kwa akofo wachi a na ye wo say wontimi mfa wachi da but no sa adwene ne kura wonya ne was wrong. If say we nipa esanka wo test ne hwe say wontimi nyansa na wo de adanse it is a wo yire kwa akofo achi a na e wrong say wo dwene wo wutim say megiri ntimi nya sada na sanka wo twen kakra na wo hese bra ho hiahia ne sika wo eni wo nsam no oba ne bedi ne kura ansa na woni ne kura ansa na enka waka say wontimi nye but wo ne foforo na wonya adwene bi fa ne ho menya adwene bi mfa obi ho kopem say wo behu ne ewo ne mu ana say wo hu de ewo nipa mu enu nche say say wo ne ne yaka wo say wo hu ne ewo nipa mu a eno nche sese won ne yaka na mom se wo hu ne ewo nipa mu a wo strategize no nko abefa so ne nipa natana wo betimi ne kromfo atena wo betimi ne adwamabofo atena wo betimi ne konkonsafo atena wo betimi ne atrofo atena e se wo hu ne ewo omum nti wonim baabi a wo beka wasam ene baabi a wo nka wasam wonim baabi a wo de sika beto wo na wonim baabi a wo mfa sika nto ye nto nipa ntwene mento nipa bi antwene da e se bia wo konkonsa ne bi ento ne ntwene Yesu Kristo Judas wato ne twene na Yesu no onim se Judas no owiewia no but no onim se Judas ne kro no no amu no a ene be mo no so cross no akodim kudim
Say who near when you pemu a man in you need to have a strategy. And no just any pebiana as I will ban or yes, Anna Maker. Because of who need yes, as I will show. So I say, says so the pebia messiani bia, Papa when you move Bonnie when you move. Send me who Bonnie no and Ubama Minyansa and Mount Kwame first to the relationship no metro to know. Say a home woman and I'm a free home. They will bet me a bomb with me their check. It will give you the capacity to let go. There also be a man fan show with him, so won't mean fan chada. A mere one non can be da. Me fan chada. Me men can be da. If said, you can never ho. And a one fan chenny panon so there you cannot move into your future. Ube ye beta, ube di yaw, a bedroom ribbon at how be bro. It can't show who say way why yammy bonnet bat media channel. And yes, I will carry an free wakumamu. And yes, I will carry a free wajumo nansu utuana mobi. It is the atosumi and no say. Mekunu a cheat on me, me cheat on me. Madame for me the music jana, nanso rade media channel. A yammy ya, a shimmy. A woman, but media channel. Ampa asimesi wakoka me ho asem erade ayem me ya nanso media channel me jam enye se bia wo kan se wa jam na afiri wadwene mu na se afiri wakoma mu da binya sa na mom eye journey no anase process na hyase no. The journey to your healing start with you saying say erade amfa wo de nipa na ye I have forgiven him, I have forgiven her. Me kunu ni madam for da but media channel kwabena disappoint me but media channel. I don't just a free madrim, I don't just say free macumem. I ain't kakran medru. Name start now. So be one on the car, meaning baby, I would see me be one on the car, Bonnie Panidi, a fear, Amma, Kwame, media channel, rather media channel. Shall see a free honor for your mayor, Junior Command Hodjuma. Fabria would say me, why now you are dear, Ukuna, won't pen any more, me boy. Won't pay we any more, or Bono won't pen any more. But catch owns a ready Quabana, Amma, Kofi, Michael, Godfred, Kofi, me mammy, Minia, the odie, me ready, me dear channel, me Jim. Catch what is a rather Sammy Yarie, Sammy Cremu Yarie. A rather Sammy Cremu Yarie. Dear me, could I am a yard, dear me, I am a ya, a rather a camera, but yes, soon I would miss Sakumamu Yarie, it is Samakumamu Yarie. Catch him, Randy, because he is called the healer. Your friend Jehovah Rapha. Nessa God can heal you. It's when the can't bow a be one walk, what bow Jenny Posta Sadi, Ube James said a beya, Emma when you're better. Dear Tosumi, the catcher said, Raddy, dear, many ye, the I am a cumum, the I am a Jinama Jumponia Bamitimia, a rather Sammy Yarenamina Papa will meet him. I know dear Tosumi and son. Dear Tosonai. Bompire manipano, Nishano. A brabia obekai kwabena, a brabia bekai amano, say ready baby obia, Mishano, Cano, Nabono by eyes, any pano way obonin, on American eye, who couldn't Nishano, we in Nishano. Who yet the amount who indirectly. I will penny in noa or disappoint you because already baby will be a Mishano Yanakase. What you might need what you chow and take us already baby will be a Mishano Yanakase. Bompire Nishani pano. Yayara Sahu to me near Drone Yedino. Auntie Akosua, me as boyfriend, me as girlfriend, share, met to me what there be any one told that. If said you would and one which I would do me and no man about which run and shun about so it's a moody open. The choice is yours. Nipano what Diana Yano say, who cares no? Dear would and one which that curse will be your portion. So blessing and so blessing will be your portion. It's a bompire in the Shirano. Bompire ma who knew no disappointed one, no bompire ma we didn't know disappointed one. Bompire more down for no I was on a bompire. Now bompire so Shirano. Mr. Bompire in the Shirano. Menkasa bompire. Naka said, Lord, deal with him. Lord, deal with her. No, Lord, bless
God bless him. Baby, akwabena will be already shira no mere from the oye be amani shira. The more na wo bompa, you cannot pray for somebody and hate the person at the same time. You cannot pray for someone and bless the person's soul and hate the person at the same time. Minimum person ni pa we asme sia na so benten e na cha to me so na so already media che mejemu samakoma yare at the same time me bompa man say baby wo bia already shira no na ye ne kese. Ena dia to so biem sasa nipa ne hia moa na oba wo nkan aboa no Tony ayedi se nipa no ohia moa wakwa ahokyere bi mu na oba wo nkan asa aboa no healing process na na enam nu o dia to so biem ebre bia wo be kai no se wo pese wo su me pa cho ma ho kwan ne suate give yourself grace and cry because ebre bia chemu na me kai madam fo ne dia bia na me su ebre bia chemu na me kai kwabana dia ne bia na me su ene me kai a me sere enti se o kai na wo be so mpa cho su it is okay to cry. It is okay to cry. So usua esu onyamkopon kra ko say I will wipe away all your tears. Na se nyame ko nim si besu eti wo so de handkerchief be pepa ye ni wani su no eti pa cho sa wo kai na usua there is nothing wrong with it, okay? Usua mpa cho su wate dia to so biem enhye ni mu se bibi bone betu nipa no da bi enhye ni mu biem sa wo bete se ka bia bone kunu anase bia eden buogu no so anase bia obi so de sika adwane anase wo wehye sa wo bete se wabodam da bi eno wo hunto wo da na nipa no obodam no fa so be na benya sa na ho ato we hwa na ka kire wo hunto bre na wo bre dia to so bia muntie mafutu semu yi menya jimboni bi wo wutirim se wo hye ni mu se wo ex boyfriend wo ex girlfriend no na se wo ex husband wo ex wife no wo adwuma yeni no wo hye ni mu se bibi boni bi nto no da bi wish the person well. Se ajimboni bi wo wutirim fa ne ho a wo se awrade we de me yi firi mitirim mem empire say wo kuna fa wachi wa committee adultery ntino wo pese yare bi bono na wo beda dem no ye mobo da bi yenye ne sa dia wo yire de ye wunti wo mpa ba wo bo nyina ne say wo yire be bresa e mema be fa ne basabasa na bra bo ase da bi enya adwen papa manyini evil emma nipa no dia wo be sre ne say on come to a place of repentance eniama me kai minim say mo de ba me yankasa ma apply aboa me ama me ho atom yankasa amama sumje wo maginim ene nipa bia o maye me boni bia me kai wo mo I wish them well. Sa me best friend ya na me ne todwum yi he ba bia wo bia me pompa me say nyame hia no onye ne kese me te ne nka che kwabran so me mpa ba me boma ne se na ware ye ne ma bibia be koyi majuma eni bi odi me ho konkonsa me bompa ma ne se nyame nye ne kese men wish say evil bia beto obi ada men wish say wo ha wo be say wo chen say wo bete bad news wo chen say wo bete say bibi boni bia to no wo chen say ka bibi boni da bi eno de enkoyi dia to so biam nipa na wo ye wade ma ne ye wo ya no sebetimia konen chen emfa wo so obagia tuma na so onyi ntumu de konen chen se because obi wa babia nipa ne wo no mi se nipa ne babia ne wo ne kwabena ne wo no wo US na me wo Ghana etina me konen chen enye ba se nipa ne say ye wo maame say ye wo papa say ye wo nua konen chen go to the person na kwa ka kire say we ni na wo ye no aye me ya any situation bia na obenya opportunity akọ nipa ne nchen na se situation bi ho na opportunity ne ba kọ nipa ne nchen na kọ confess say ade na ode aye wo no kọ maame ho maame awei waka aye me ya kọ ka kire no emfa so baka say first and free so anya hwe wakọ ne nchen
Ebra wugu so asa wo ho yare no na wo san tu gidia na mo tu obi dia fa kwa nchen na kwa ka kire no because obi wo kra wo ye wade aye wo ya wo no ko nim sade na wo ye no aye wo ya sa wo no kra wo nim ebi kra na wura fi enti ko sadi pa no wo nim nyansa no wanyini wo na dwene mo obepa wo chew sade am ye die ma nye ne ye enti fa cha me sa wo kwana sa nipa no toto papa so a na wo nim panyini bi afre no na ye mfre no na mo nyina mo ntena se na mo nka sa asem no ofarifo bi sofo bi nananom bi frɛ ne yɛmfrɛ mu mienu nyana mo ntena se na yɛnka asɛm no yɛka na ɛbɛyɛ yi a ɛbɛyɛ yi sɛ yɛka na ɛnyɛ yi a wayɛ wafam deɛ watu gidi anamɔ wayɛ wafam deɛ you have done your part sɛ nipa no ɔno na ɛyɛ wadeɛ ɛyɛ so wayi n'ani te sɛ deɛ wɔnyɛ hwee te sɛ deɛ sɛ bi opanyin na wayi mframa a wayi n'ani a ɛnyɛ hwee watu anamɔ wakɔ ne nkyɛn wanye antum mpanifo akɔ ne nkyɛn wanye antum wohyia no na wokyia no a wɔnye so wofrɛ no a wɔmpeke Jaino. You have done your part, Jaino. Onu mom no ya obone no waye ne ho te se de wo no na wo se blemu se wo nti na wo ya obone no a mesro Jim ebra wotu sa na mo mi kan nyina no Jaino Eti Jano manenko. Jano, why you waffle? You have done your part. Men force relationship no. Men force relationship no. They are to be don't force the relationship. Don't force the relationship. Obi wa wo de channel untimi mane men. Ebi wo kra na dangerous say nipa no obeben. Etiefo ebi ana wo so obi ya wade bi aka wo ponsia me di tu dwa yi wo so brem emu die na ebe ya wo den sa wo beye ana wo so de na yesen ye tesen Brana beka chem wo Sompa Rhapsody so your number se de ye adwuma ne 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 and 0260 196065 yeah, 0260 196064 and 0260 196065 no wabem ahaya Sompa 106.5 FM Accra obi edika ba woman so hello Ada ko ma tie yeah nia atigi awo ko de nyame adum nyame gusu ehira ye de ndi kofi ba yo shemo achama tam me sure ni pa ye kwa o manjana ne Sompa FM dia market ya pao amen banka ye kaze yensem aka inu ya me sure mo papa but la sema kana ya pao me o ba de tie 4 to 5 years ni hule da no so hule da so na me yi amano e be say all the on be sure be amon ke na so ye kaze nsem bebre and so mama mi going ama me to so amene kata ya me say ma ko say ibi kitwe bi oye ne mama eye ne mama be after mama ne bank ata kan ka mommy onu de yo ba na so oba na ye ade a ama o de be den o de be chen se me de me ya de de me ya ohowo ti ti ma sem ne fa che oba no e wo mu se de oba ne ye ne nyemo but na ko pon se o de boni che a na o de che a we ye kan akofo ano no so de dia de acho etile no obi na bi de na ma me ne me na mi tu ma ko momi o de anya hwe fa ne se na ma yo boni no ama wo de ye den o de ache ne pa che oba no na e scripting na ele de oye no ono hu se wa ye boni ono ni se ma me ni tie ma sem ebe akwane boni che no o se de fope brain na ene ma me ka to obi efi o se me pe ala mi ni pa ni ka obeden obeti o me se mo mi le bana sa ye
mo send you ama ye kan say adeba no aka le ma me no wa se ma kire abontin so ni o anya ono ani mi no ana ma me say one of the mommy wo emre bi etwem enu de ya sin we so ja de but eno so fa le bon ye de etem na so oyo obe ye onu so ye de oni onu so eba so ntu ni na ne ba e di bi ta ye na onu no ka say de na me de me ma me abi na bi o de chem ne say na o ye kan say we bi only me nye di mama me dance pa say unso abe share with stories with story with us ye nia so pa hello me pacho lower o radio ni mame why lower ni mame 0260196064 and 0260196065 di obi dia ye wa eya ye di hun nemom lower radio ni mame na afa ye ni nkomo why hello aha aba pa net say Achayo no so. Nyame adom boko. Le me din sa o so ye betimi e de achane se ohia moa so a on san so en bisaye no. Ai se ai ohia moa no oba won ohia moa no oba won nchen a na wo bia boa no. Ene de me aba mi timi ban. O wo betimi aye men ka se wo timi nye se wo bia eya na wonye mma nipa no se ebi a wo pampa nipa no ba wo no e de ayaresa bi bebre wadwene ne wakomem se de be ya wo betimi agem because ade ne wo memfa ne se wonu aduane wo ho but onua bi a waye wade aduane ne bi wo ho no ama aduane ne si wo na asai wo bros wo bo se ebema aha ba me de examples se basa wo de ma na ema wo no ema wo nya fa hodie bi aha ema wo nya fa wo fa hodie ne ye ka ho asem o efisa wo de che na ho towa eye sense ade na nipa ne de ye wo na eya dada na at the same time the nipa ne ekosoa etsna wadwene so wote nka so wo kai ne bia na wo ye ma hyew wo kai eti niam bia wo be ye be ma wade ho no ebi ne se nipa ne hia bibi na se wo bi no oba wo nkyɛn a fama no nyame baboa mo atimi aye oni bacha matiasi o bo ne ni anyim eno ma wo no when female ma wo sa na ma shakola na kura ni nya CCS like so onu premier onu di niska mi sani niska oh so wait there in this instance wo mom na wo sha akwada no eti wono de wo ntimi nsend diska ma because diska na hwe akwada no eti na situation no so on say wo situation no on say the make an set nipa no one wa wo on sha akwada no wo na wo sha akwada no eti ehun hia sa wo be san tam sika de akwa no me ba cho so what ase aha but yemfa ne say ebia wo nua bia wo ni wo fie na aye wade a ya wo no aduane na wo se kom de ne mani bia wo se ade na wo ye wo ni ti wo ma na aduane ne bi ni eno na enye pa cho so what ase aha ba wono ne die no a wono no wawo na wonfa kapremma na wo na CCS ne wo hwa akwada no wontimi nka so wafra wo se manisika nti wo tam sika no a wodi bedidi bi atodie edi atobia ma akwada no wo san de kwama sa abema no eno de yenye ne santi egina situation no so what ase aha iti fasika no hwa akwada no na fa hwe na mmom se ebi buru so yemfa ne se nyame aye wadom na wutimi hwa akwada no na wutimi hwa wo ho na bi aka na wo ba papa ne ho kire no wo bra na wo betimi a oboa no a eye pa eti 0260196064 and 0260196065 hello Akosia Nhyira. Yes. Mami, we dem ni yamwa papa. Ni paso. Yo be a taxi and break thinking ama me de ni akata me papa. Wo bu pasia we ni asa bu pasia wo wu. Na the Jamaica dia on one or two. Na le na me ya maduna me ya Jamaica. Na wa ba then there's a meeting the yobefa na the man one kasa wo papa o papa so ma anware
Also, mommy worry. Enti say bema bia ba wo life mu anu akọ no ho no akọ say o. It's not yes, me yes, bema ni nu kwa. Mama me nu kwa wo me. Hello mami. Ai enti say who introduce bema na manua e na ogu ani mase kire bema na na say na tie. Mami me that is no ohu that the bema dia ba ma ko. Me bi pa ma ko no say ya oba ma ko ni no. Say kwa yo be paso. Ekwan ben na ya okay, ekwan ben na ya wo fa so et say wo ne bema na ted oye ne say ekwan ben so. Mami say hu I who dey make me today. Okay, and who must some now kabat and yes be a or call bema no. Okay, Matthias. Mami nyamu aba we say no who determine ye. Oh, of course, ubeti me dia che. Won't me fan chess, ubeti me. Mami kwan ben so because some who na wo kan say who no say no. As I see investigate. Adekodientia ama wo gine say wo hia ba ma bi na say ankoye ye wo papa mum e na hunhum wo say no no e say no ye hwehwem mami I yakata me my so da ye hu no several times me pacho the fan say waso da ye hu no anase bi odifo bi aka akyerɛ no nkyerɛ sɛ yɛ no korɛ eti nam sɛ saa asɛm sɛ yɛ investigate because yɛ wɔ nneɛma nneɛma bi wɔ hɔ a wɔnhyɛ bɛtete wo ne wo dɔfo bi ntam na me kan sɛ bi a wo ka sɛ bɛrima ne ba wo life ma na bi a wakɔ bɛrima no hɔ na wakɔ akɔ sɛ wo na mmom no wosusu sɛ ɛyɛ sunsum mu ne wɔsɛe ne deɛ a ɛno ne sɛ yɛ investigate mami ɔno akasa da ne di ɔda ne di wɔ kwan bɛɛ so ɛno na mepɛ no wɔda ne di wɔ kwan bɛɛ so obi a ɛyi ahata me nyima ɛwɔ ahoma so me pants ɛne me brazier mami wo didi sɛ papa yi kɔ yi me pants ne me brazier ɛna ɔde hia ne hwenya no n'ani bɔ ade no sɛ me ɛdeɛ koraa na ɛyɛ papa yi wo hata wo pants ne wo brazier na wote sɛ wafa ɛne wahwia mu na wo busa ne sɛ deɛ nti na wahwia mu Ubusan said the internet when you many say no we only find them at all their family. Me busan say Ubusan said daddy papa e di internet wo hia me panty mu busai. Mami me atomi to me hu ya me okay mate e do they said that we can be me the client service line ne betudwa na wafre because sometimes no ya na wo besusu wo da ye bi a waso o tofu bi asem bi a waka na ama anase wo behu action bi ne ye bi na ama wagene se obi ye wo so na enyo obi a na ye wo eso na enyo obi a na ye wo hwe eti me papa mpese me ware papa mpese me ware ye de na wo hu no wo ye sunsu menim me gidi pa because me so me gi sunsu mu ne amadi but eto da bi a ye dan ye so ene ye ne ma bi a ye hu no se ya hwe yi a ne yakogina no nko anso ne ye de tag bi akoma obi etina me say ye investigate ansa no watimi conclude say wo papa na mpesa wo be wade wo sunsum ba wontimi nka ne saa because say wo hu no wodaye mu obi a wo chesi wo anasa bi adaye mu a wo say me ma wo nware wo bra wo no amagina wanim enye bibi nkyere wo etie no it needs more investigation. Hello Auntie Akosua, Pacho, good morning. Me Pacho mi nua ben meshiani. Pacho, unya be ma just one day ni. Yo, just one day mami ntie wano pe. Auntie Akosua, yo anyankopon o nchira wo pa. Amen. Pacho, o to me papa enti mama yesa kete o mo no. Just nyame adom yen sa kapa nyame nchira wo. Amen. And no pay in fact one mama who dream me papa because me ya kolano in fact me nya obia no be shame crying nti me geda me won say no so be an shame crying me ti me shame crying ma me bra penning out kire me juma me wi JSS ama pass na the whole year school no na me pass me na me result ye good but me bra say o to me share wo be kwa na me boa no e wo le juma mu but me bra say o to me and me secondary school. The world can't tell no.
adini ye me ya but ni nyemu no man ka hwe na me gina so ma me hia me advice ma me hia adwuma no e wo me bra ho ma me wie ye Yankopon adom eno na me ye adwuma me go to me na me nu me mu ntu pe me hia adwuma no wo me bra ho so all de me bra ye me no me tunu ye egu ye if you ba me fie a ma worry be 14 years ni 14 years ni Uba mi fi a membali friend me say let it go, daddy let it go. Because me no mo kasa me say to be young bibi na we you let it go. No correct. Na kai de bia me le fall atem no to mo fo say fall say o money race ni ma e twemu ni nya no. Na de ga ne nim no. No no for to say or pray one of no because no na be man victory. Sometimes you kind a way you china. Sometimes why am I used to be calling? We should let it go of certain things. And then son of what my young say. Everybody have good or evil. And I don't judge anybody unless you see then judging the person will to me yeah and turn away and judging the panel because then I'll spout. It's up to my first encouragement and the idea me so. Me dimba ku ye kwesi nesu ye wo me Sunday minister kwesi for ye shem crime pa ye Sunday for no one day I go to message na ya dey bon groups no so no wa check ye ne ma bia e wo mu na ye sia iti Yankopon hira opi ye na ne dey e wo nyuma pa o ye boa ye mate Yankopon hira me dey ade pa me dance pa bye your lines no e 0260 196064 and 0260 196065. Hello. Hello. Eba join the machine. Isaac is level. Ayo, Isaac Pacho Mamintio. Madam, the place so that the mission of Amen. You say, I've been at Nebajo jina ye mame na online mu twetwe kakra. I've been not my addiction. I'm so obin banana out so be a banana my addiction. Not my obi the addiction. So banana today so what my addiction. You must forgive. Not saying of my family, I've been on my bomb. In my bed, and I have coupon said, I got my Mate, me da se pam se wala no nyina so ye mame 0260 196064 and 0260 196065. Hello. Hello, how good you? Good morning. On with the first you. A year to Sana thinking of the car. But you know, and in India, Mamintio. How goes you? And then, I can't home more than one. And I think, yes, also could be up for money and I took a baby. I deal with it to me. Now, me, I'm to Namisha, the papa. Kingsley Ejemin Boat in the Geo Prophet. Or can be officer Umami and also papa a day for and shed there will be a can't show. I want not to assume because so a day for Shen, then what your mouth is Shen manner almost a singer then to don't say maybe I see where it be for you and Penatem. They forces will be a day for not or Yewa. Don't Penatem. Who say, Emma, you are being a bit young, obey Yahweh, not a quote of the full. But the woman fine, not at the liberty before maintain us and one. And no more to me, sorry, as I did that the chrono, and could be out. Because once a year, yes, or the assembly move never found a year. It's a Sacranam when your time be a mano. But to say or tiny cross on a AC or warrior coin, and I see when she acquire because the Nippon way by four, a soon wasm. It was some animal mena bompire, Nabo bra, Nemana and Comau. Yeah, and there was there, or no one who wants them no, or be a new who wants them. I did, they are so far, I would thought that day. And there was there, Papa on Donald,
ɔfa me sɛ meda ikomani bibia ɛma ebia papa no yɛ bibia o da adeɛ a woyɛ no menti aseɛ na wobɛtumi akyerɛ me ase mate sɛ tuo ni mu ɔbɛyɛ sɛ ka kyerɛ ba wodi show mu a ana adekɔ no yɛ dɛ ɛyɛ kɛseɛ mate aseɛ pa meda ase pa hello me pacho me nua bɛn na mehyia ni friend uncle yo uncle mpacho ma mintie wo free he yo ane pe edwa pa nyame hiro amen nya ma tra radio ana ne kwanya me ni ene nsama wa ko ama me ho egwire me papa na ko bia be na abotani ni na wa ya ebe enti nyame hiro papa mama wa nyansa na afufu atiche a desi na ko bia be tia ko famu aba na odi aye ikuma na ka ye shirama oba papa dunia na yanko ya me sure be what amen na bata udi ni design ya from ya Akosua Aboaji oh no me mo do me nim jaw ye program we let it see why me pacho mate na me sure be amen me da sipa dadi nya me shira pa se won so obeka ye ho hello yeah hello me pacho good morning me pacho me nia ben meshia ni pacho Sofa mekasa yo Sofa ya mami tie wano pe wo free he pacho ye me anu akasa e bayen tin pacho na mo dabo edu boy no aka baby na mo se mi ko ejuma na meja akwana mo bi nti afanu wo fie no na me ba beto ye no ye tin ya na twe ne sa anesa no eji adane ne ho na so dia wonya street visa ntema no time e dey ashe mu sa nti up now me so ni huna ase ni bibi ase me ya dia odi ya me ba ni bi no me na mo ba so hu so ti di ma tem sa dai bo sometimes he dia ni na ni say comedy na no my age ni man but so me ba ko en na me kai say na me say ni bi because I show me pa Matias sa wunua no onye wo papa da pacho ani the papa de wa yemi da me ka so yen papa da na me ko enti mama ma trick back anytime bia sa de no de ye wo ba no bek e beba otim no twenwadwene ko ne papa ya wa ye wunyina so ebre bia wo be kai de wo ye oba no saase ka kai papa ya wa ye wunyina e be ma oyawdie no aba fom pacho so atiase eti se wo kai wo ba ne die na manwedwene wo ba ne die no ho pii de wo ye wo ba na ye wo ya no manwedwene ye no ho pii na mom twenwadwene ya dwene ne ye hyehye adwene no se de sitie no eno nche se bibia be si wadwene mu ana wo dwendwene ho adwene ne ye hyehye en ye ne yatenka nyina ye hyehye e ma ne ye yi enti wo tumi se unya kai wadwene ne kai because the default system of the mind it goes to the negative wadwene ne kai saade na wo ye no me patcho me bo na wa hyasie me ni me fan se wo ba no wo nua ne fa ne kwaku a kwaku wo ye mi sei kwaku me suma no okoi kwaku wo ye sei na wa hyasie kai tane ma papa nso wo ne ho because ani pakro ya wo ye wade ma ne hye wo no sani pakro ya wo ye nhira nso de ma wo pen etiemu de na wo betwe wadwene de aba so ba anti pacho enu mom na me ba ne ya no di film o di film say e ko si me ba no nti ne si ye ono Matias ye de odi ya wo na ya wo me nka sanya ya na de wo onka sa wunia wo eya papa de wunia de aye wunia ama oba no kra free ma eya wansi fie wo so kra biem eya unse eya o papa me nka sanya ya kra ba ye pede be ma wo ho atɔ wo nti ne ye di ho nkoma no pai eya papa se wo ba no woni ho wa frim ye de ne ba nkwa mu biem a enye yie eya se wo sukura se wo su eya na wonua no wontimi ne ntena se na ne ma saade na ekɔ because saade na ekɔ so wontimi ne ntena se na o ma ne hu se saade ni we no aye wo ya wo be opportunity bi wo ho se wo betimi afrɛ na na tena se di ho nkɔmɔ ana Minto kwa mene na stampo kwa na menyan ma be musa menje mubala me stata me ba ba
na no ye ya de mi Matias obedi matem sa o yo so that Mate I need to count them out me kai me ba na pa na asem ho na mpese me ye di Mate mede ye number betu dwa na wafrɛ na de etoso bi ma mede be ma wo no sɛ ɛyɛ a wo so hu sɛ ɛkom de no ɛkom de na mesro ma na aduane ni wate sɛ ɔsɛ bibi na wo bi a fa bi ma na wate ɛna de atwa to ɛyɛ abɔmpa ye ne hyira no wate wo bompa ye na wo hyira no no ɛno ɛde ayaresa ne bɛba nkakra why nyame mmoa wo ne wɔn hyɛ wo de ne wɔn nsa wakoma yareɛ de ato no ɛyɛ papa yɛda ase yo mefa afrefo mienu pɛ nam sɛ brɛ na so hello Auntie Akosua me patro me nua bɛ ne mɛhyia ni Akosua papa bi ɔba wo fɛ yɛda ase kɔkɔ sesi yɛda ase ɛgya dan sompani yo ɛgya dan mintie wa no pɛ yi Akosua nyame hyira mo no adwumafo a moyɛ amen me de bɛsi tv a mesɔre anɔpa no ahyɛ me radio da sompa na me sɛ menya nkwa because sompa de ɛyɛ nkwa amen ɛyɛ nkwa de ma da so ne biara wɔ asase so sɛ wotie sompa a nneɛma sesa wotie na sopa mu a because kyerɛ sɛ ne sɛ montie na sopa mu mpa nyame hyira mo nka mo ho amen adwumafo a moyɛ efiti ni besi anadwo kasa body bia dada ne da to krom sɛ ɛda fam mu fupa ho hyehyɛ na mo de abɛkyerɛ mo nti sɛ binom nyame nhyira mo onya mo kɛseɛ amen pagya mo dwuma mu ɔmpagya adwuma mu amen sade kyea no pa na sɛ ɛdikyee ho ɛwia na sɛ ɛhan a nyame nhyira no togo so amen nyame ka mo ho anta kɛseɛ amen yɛda ase agya dan nhyira a wode agu yɛ so na nyame nhyira bebre yɛmfa de wotwa to koraa hello ma yes good morning I can't Akosua my name Bodua Seso mpa ma mentie wa no pɛ yi man pato uka de ma ni uka won chopo jam ko na de mi super yes now fio ma up to now Hello Akosua gina ye ma me na o line ni twetwa si gina ye ma me hello ma me ni obiawo nta ko nkwata wanya to so nkwata 8 years omo ko 8 years ni oma o kapre ya kan kia ya na ni kuta la me ma atio atio usiye 8 years ni ama no se ni kama Mami Musa Mami Musa Bema no unim na busuafo Mam patron Wakobo mama ne se onhye nkwada no Mama catch mama bo mama esa bo to ka ko na Bema no bubacho Bema no ye adwuma ai o se we na ni oye adwuma bubacho oye adwuma hu se owo onye sika free adwuma nim am pato but on mamu bi meboa na o fi ni fi yo Jesus Christ na mode ma o ka kire busuafo no na kasa nso se wo moa mo meboa na udi na ko dofsu man pato da bi o hwan na ka hwan bi o dofsu yanyi ska dofsu wo ko ho a mbefre no na omne na tena se na o ma chaka ma no se bia bosumi bia o mfa se emra kwatu odi tu sa na mo no me yenhwe nkola ne tini se ma ai eti tu sa na mo no me yenhwe mesrew fa ko dofsu na ko se oni be ma wo ntafo wa ya fie nwotwini on fa wan sidi ma wa ba busuafo amane wono so wo ye adwuma omunim bi ko be ma bi wa no wonye adwuma eti wo mfa hwe ma oha but se wo ye adwuma na skaba ne nsem ne de ye ne responsibility se wo hwe nkwada ne nti se abusua no aye hu bibi na anye ya fa bra bam wo de ma dofsufo no on be frɛ no o mo frɛ no a o mo ne be kasa afa ho why bibi ma wa ba mu nso why yo na ye bompa ye ma wo se nyame hyira wadwuma so na adwuma wo ye bi o ma sika mram firimra na ma wutimi nye sika na fa hye nkwada no na da chi nkwada ne me ye nhyira nso ma why
Amen. Medase. Me fa de otwa to okra na afi. Eye, me time no aso. Enti Sompa yen client service line no. Eye 053 188 6216. Wo fa bibi mu na woye bibia waye wafamu de bikwa wo pese ohun ne yesese woye e be se Sompa Rhapsody ne yebotaye no ye pese ye ohaw bia wakwa akotomu bia ye pese ye kire wo de wo ye di solution beba de bema wade wo ho because ade bi wo na solution ho ba na wo kura wona wunim wakoto ohaw bi mu amane hunu bi mu atete wo radio counselors ye transi say ya ne de afutusam na ebre wo ye me Akosua Goaboaje Akosua Nhyira me Reverend Professor Joseph Asafodu ene ye tena sedwoda ekosi efiada anopa no nwochi ekosi anopa no ndu ye sorry so ansa na Prophet Dr. Kofi Oduro ono so the second service no aba enti ekire yi no bibi na wonte asefa Sompa ho pe ye rate card ne ade a eye 053 188 6216 053 188 6216 John's Bread and Pastries for Womoso Masene or Modi Wholesale Dokono a 3 Ghana Cedis a year event bia or Mobitimi Abuao and a Pepsodent cavity was to do the two before you go to bed. Fachichu will sing an opania numere, Opesa will bend in and see a kama, na ne sin sayer, said Nipa we a friend. The time was about the mammy fan, mammy Nipacro at it, fashion mammy. Namawi. Na but mami bi said we see friend asa papa bi said we see friend no me tam na good morning Pacho akwa sendi atoma asoka me waka sendi atoma asoka me kwa dipone oh ai mama ni babe poa wa wario on the yire no nete onyiye our 40 years oh. It is a sorry for this. Oh. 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 I was really Mommy, Mommy, a quite soon I will ban a fast woo ye. Mama, I will carry one carry on say, yes, or your software, or what PT wapa. Oba ya men wa tinu atinu ana fedie wo ba na wo ni no tinu ati ma tinu fa no ko hospital wa fa na ko hospital na wa ja no ato na wo po kwima era wa ja no ato demu ana wo o ya no so ma ga na se wo wo eno adi so me no ko sa mo ti bia sana ya be fu ya di e ga ta me ta ko ni ba wo Oh. Mommy. Oh, Debbie. Oh. Mommy. Yeah. Oh, mommy soon. The atone, mommy soon. Mommy, Miss Ro, men near you, Debbie, men near you, cry. Obano, one in a year and a word to say. I'm going to point you. I'm going to last 1 or 2 years. I think I went 3 years. Because Mammy, who's a mammy said, who call Bana one a Besham Quadano? Why? Mommy, Miss Row. More ya men dear woo, Miss Row. Nana mammy, who so could dear woo, Nanka, where then out dear woo. I'm going to know you for catching me, Mama. Oh, dear, Sammy, you. Why do you have Matthias, Mate. Na mami na wo say wo kodie wu na adie na na wo koye
a wo se na ma wakodi ewu kaka wo koye dey oh Debbie baby mami Debbie menye Debbie se obi edi ewu a wo se menni ewu Debbie mami menni ewu onananom chen onananom beba be yenhira ma wate mami onananom ebe ma wasere eya papa de ato no eya se akoda no obedru fi a oka kire na yire se wo yare na oba na mfa na nko hospital na wogya ne ho ekọ adwuma na oba ye nso wawu no ma mfrew ede ne kọhye mochi ansa na omo frew no mami emu oya na nso emfa ne nko adru so da bi o de ne ko adru so no wawu nya hwe mfrim at the end of the day na who di yaw dada oba na frimu a wo kire dada na wasa ma wonsa akoye moja na no nso de bed na bro wan hye abosa nchempo no na no kra de adwendwene ene atiti bi bro nti mami mesrew mi amehye da fro ma fa wo number fatche nyame Matiasie emu oya mami ya fa wo number emu oya enti ye be frew mesrew enkwadro so mami nyame oto nipa so wresi wo bia onyame wo chichi nipa wresi wo bia onyame obo nipa sin wo bia wodi ne kwadro so no ukoku nipa no a mami bibie emfa sika bia amrew emfa nkwantinti bia amrew emfa nigie bia emrew dia to no eya o mami yenu pe na ba ko pe frimu eya papa nanso maame for the sake of enkwada miensa na wogya wo ho no onananom miensa ni nti no hye onananom miensa no na fa kyeche wo wure hye enkwada miensa no na mami fa kyeche wo wure meji tu ma ya me amefa number no ma fa number no me amefre why ementi mami kafra enko ba bia enko adro so sugu enko ba bu de su ubesu su do ho ba brobro fam fa ho brobro fam but me enko adro so se wukoku obi ada enye bi dan famfa so obi a mre obi a nipa no wowu a ensa mfa wo ba no ensa ma back ensa mfa ne mma eti mami ye da se wa frɛ ye bedi nkomo why I tell you me da se oh enti na me bre na so ba sa call na ba na bibi sefa na me bre na kra so a na tie for me sign out na ma wie a me sign out kra na me hu ko na me se de ko we si ba de mama me mfa o nti asema ma me ne kan ne sa no pa yasem na mete ye no enka me kodi awu wose wa ka asema ma na kamakoma Akosua wa ka asema ma na kamakoma anopa enka me kwaduro so akodi awu se obi a wokumi ba ne bia me kokunu bi yede nyame ase se Sompa Rhapsody watie na amana sesa na dwene se onye sa na onkodi awu ye besre wonso so wotie me na obi aye wade bia ya obi aye obone obi adi wo nti wo sei wo de ne kwaduro so na wakoku sa wo kra no a mesre wanko kra bia enya no na de asumdwe bebre wo enya no na be ma ho atọwo enya no na de anije bebre wo enu kura be kun ntem if so be hu se wadi ewu enu be mu atete e mo bia nde fe obi mfa woni obi boni bia waye wo mempre se wo be kwaduro so akunipa ne da emfa nipa ne nkoma dunsini bia so wonkuno emfa nipa ne nkoma bonsam se bonsam nkuno obe ka kire wo se wukuna na ho beto wo boa wukunipa ne wi a afa ne wadwentwene ba bedoso wukunipa ne wi a afa na wodadwene bedoso afa ne wadwentwene bedoso yede nyankopon asese nyankopon afa Sompa Rhapsody so na wa revert sa na moto ya nanka ye maame so okutuo se no permetiewu nanka me kodiewu but mejai maami jai mi wi a me amefrew na me ne wakasa atiefo aha ena me de Sompa Rhapsody no esi nyame adom eche Reverend Professor Joseph Asafo Adu betena se Sompa Rhapsody no, it is not just a radio show. We are on assignment. We are changing the face of radio. You be solve problems. Ni pe she demo musugu omuyem.
nipa koto problems wo mu hu ni wo nye no wo mu show ene ye de aba nipa nieba bia beto adwemponi aba wo mu tiri mo mu ntini aba wo mu anyansa bo mu se de tra bokoto no ntini aba yada masesem agi yatum ya frame Akosua Goabo you betimi frame Akosua Nhyira na se de nyame yeshira no me producer Jeremiah Simpson bit my Tony and Afia Joe Forson one on social media we hear chire kama me sorry see near the second service jumedi no eba Prophet Dr. Kofi Odru woni sia na dom eba beto so cause what here Sompa 106.5 FM Accra when the station a wotie ka che wonam for no wabusuafo se wo monto de aka ni nyina nto ntwene radio fufuru mpa Accra eno na wotie ebo wabrabo de no adults wo monto de no mu wo monto ensem hunu no mu no mo metie nsempa e wo Sompa ka che wo so mo metie nsempa e wo Sompa wo monto de no mu no mo metie nsempa e wo Sompa wo manya abrabo pa e wo Sompa eso mo mutimi frɛ ye nyina ye dem ose mo join me wo TikTok me dem ose mo join me wo Facebook Sompa 106.5 FM Accra me dem ose mo de messages ba ye nyina me dem ose mo mutie me nyina me dem ose dem ose ko so tie Sompa 106.5 FM Accra